adesua ahoro a yebenya afi saa nneɛma nyinaa mu na yɛn nyinaa yɛnya yɛn adesua afi mu enei yɛte hei me na baako pɛ mama Josephine akwa aba ya oba de seifo mama ma pɛ fie you sese de yɛn akwa yɛn pensem mu yɛn aba mu awuram edomu asukɔ akwa hwehwɛ homa kama asan aba bio na saa homa yi owura wɔfrɛ no JK Baa na otintimi JK Baa na otintimi homa no ɛyɛ Bureau of Ghana Languages wɔn na wɔ publish no afe apem ahankrong ne aduosong baako ɛyɛ 1971 na wɔ publish saa homa yi na homa no nia erekasa afa ho ni watu ni ding se wɔkan yo o se wɔkan yo ɛyɛ bɔsremuka homa bi owura ɛgya kakari anase ɛgya kakari ɛna odimu akoten pa oyo sikani bi a ɔtena ise na waware na nso na onya ba nti ɔpɛi sɛ obenya ba nti ɔsan kɔ ware awura bi a wɔfrɛ no kunadu na ade baako ne sɛ na kunadu yɛ obi a wɔn asi na siwa ama mɔborɔ wa bi a wɔfrɛ no kwantabisa nti ayɛ sɛ ɛgya kakari ehwim ne nsɛm ɔyere na ansa na eyi besi no wotu no fo ɛwɔ saa ware no ho nanso wantie na esane sɛ wantie ni nti ɔba a ofi mu bae no ɔno ya na ɔma biribi a akyiri yɛka homa no kɔ anim a yɛbɛhu ɛto no na nipa ɛwɔ homa no mu no nso esane so yantie nti wɔn nso wonya wɔn asotwe ɛwɔ homa no mu mama yo homa no emu nsɛm kakra a yɛbɛhu no ebi ɛyɛ den ɛyɛ kratafa ahoro a yɛbɛkenkan no yo emu nsɛm no wɔkan yo ekura afa dunan ekura ofa dunan 14 chapters ne edi kan no ye ɛgya kakari adaiso na to so abien ɛgya nti amoa futu ne kokɔbɔ ebiesa kunadu hyia ɛgya kakari anan akua kunadu bu bɛkyerɛ nkwantabisa enum kunadu ne ɛgya kakari aware asia nkwantabisa kodu ɔkɔmfo yawkyere fi ɛsɔn nkwantabisa kwantu ntuaso awotwe nkwantabisa kwantu mu amanihunu akono nkwantabisa amanihunu ntuaso du nkwantabisa bedu ehia madwene du baako nyamekyɛ adammo dumien nyamekyɛ afiase da dumiensa ɛgya kakari ne yere akwantu ɛna dunan nyamekyɛ ne na abere wasan ba dɔme abra enti kwame ɔfa no nyinaa no awie nin na ekura kratafa mako aduasia abiesa yo 63 pages ekura kratafa aduasia abiesa 63 pages enti eno ne homa edusu a ye bekan nti etiefo semote ya na saa ena ete wokan yo na yete homa no edin a yehu se eye homa etufo bi onso esambo kokko ana se mpo no se yete wokan yo ema yehu se asem bi anka erisi no wodi kanka ho asem nanso ebia no nipa akono entie ana otie nti akwakwa yesa asem bi a wate atwam no ne mai na abamu no no kware
enti ye be hyase ne yakan ye di kan eja kakari adaiso mmiri bi opanyi bi trans ya wo frɛ no kofi kakari ɔtena akuro bi mu na kuro yi yɛ kura bi a kakari ankasa na ɔbɔtena ase na ayem yenti nkrɔfo tutu ne kɔtena na akyiri yi ɛda nkuro a ɔto hodin dɔme abra ɛgya kofi yɛ ekua odua mfum nuan pii na ɔyɛn mmoa nso ɔde agwadi nso yɛ na adwuma titiru ɛgya kofi kakari yɛ onimdifo na n'ani da fam enti onya ne ho yiye na osisi adan akɛse bebree wɔ dɔme abra ɔware yire no mbaasa nanso ɔno wɔ mu biara anya ɔba akyiri ɔyɛ na adwene sɛ ɔbɛware babaa bi aka ne yire no mbaasa no ho ahwɛ sɛ adom bi befi wim aba ana dakra na dwo bi a wada no ɔso dai sɛ ɔwɔ gua bi so ohu abrantewa bi ɔretɔn ɔpɔnkɔ na otwum bɛn no agya kakari nya aboa no ho anigye enti ɔyɛ na adwene sɛ ɔbɛtɔ no saa biri na obi adi ano ama sidi aduosia dedaw esane sɛ agya kakari pɛ aboa no nti ɔno nso ma sidi aduoson abrante a wadi kan adi aboa n'ano no bufuwi na obisa kakari se wopɛ sɛ woyi ma ano aduan ana wonim sɛ ma atɔ ponko yi deda wana agya kakari bua ise owura ɛntesa na mmom ɛne sɛ wopa aboa yi na me nso mepɛ no aboa yi wura nso pɛ sika nti yɛn baanu yi muhina na ɔbɛtɔ ho no ama no agya kakari tua aboa no ka na ɔde no sii mu kɔ ne fi ani gye so ɔdu fie no ɔde ɔpɔnkɔ no kyerɛ ne nkoa ne namfonom na wɔn nyinaa ni gye yiye ne dai no mu no ohun sɛ aboa no awo ba ketewa bi aboa yi ba no nyinyi no kakari ni gye ne ho te sɛ ne nan no na ɔka kyerɛ ne nkoa no sɛ wɔn siesie no sɛ na obetumi atena no so mofra no siesie no sɛ nea ɛsɛ na kakari tra no so kyinkyin kuro no mu nyinaa ɔde ɔpɔnkɔ ba no kɔ agoprama so kotu Amerika tu no mu na aboa no yi agya kakari hwi fam ma ne nsa ne ne nan mu bubui amunum hɔ a onyange a fifiri aguare ne sɛ nsu na ne kɛtɛ nyinaa nso afɔ esane sɛ ontumi na bio nti ɔsɔre tra ne kɛtɛ no so gu ahome koko eyi ma na asomfo no mu baako sɔre kɔ ne nkyɛn kɔ bisa no se agya ɛdɛn nti na wasɔre ɔdasum de wo nsa asum utiri dwense yi biribi ha wo ana obua ise daabi hwe ha wo me nakɔ ade kyea kɔfrɛ agya kwasi nti amoa ma me agya kwasi nti amoa yɛ odunsini kasi bi a kakari gye no di yiye efi sɛ otumi kyerɛ da ya ase ma eba mu pɛpɛɛpɛ ade kyea no abofra no yɛ ntam kɔfrɛ agya nti amoa ɔbae no kakari kan ne ohun dai no ɔdai no mu nyinaa kyerɛ no odunsini kyerɛ dai no ase sɛ onyame ayi nea wobenya nyinaa akyerɛ wo ɔdai yi mu ɔpɔnkɔ ba no yɛ wo ba adaakye wo ne ɔbea foforo bɛwo no aboa a wokɔtɔɔ no wɔ gua so bere a obi atɔ dedaw no nso kyerɛ sɛ daakye ɔbea a wobɛware no no yɛ obi asiwa na mmom sɛ wuti yɛ yi a wobenya no aware no ɔno na wo ne no bɛwo ɔbabarima ɔbea no awu akyi ɔhaw pii bɛba wo so a wobɛnu wo ho na wobɛka sɛ woayɛ bɔne atia wo yɔnko enti sɛ kaa me nko a anka misi ma saa aware yi nka efi sɛ ɛnyɛ nhyira agya kakari bisa no se
Uja de se menya abofra oye mankasa ba me ba. Ani na ye se me hu amane sin se mi ni ba biara. Mi ni ba kora. Eja ntema bua ise. Kai se onyame te ase daa. Na ne awori hwe afi ne nkyɛn a eye biara nso ɔde bɛma ho. Osikani kakari nso toa aso se. Ne awori kari wom. Na nso mɛyɛ dan ahu saa obia yi. Odunsin ni bua ise. Wankasa na wobɛkyi apɛ no. Na sɛ wani bɔ no so a wankasa wobɛhu no. Osikani ni da agya nti amua se. Yi si de abien maa no. Na nso nti amua anye. Ɔkan se. Mɛgya ankyerɛ me saa. Meda wase. Makra wo. Na nea wobɛhu biara nso mama so nte na mɛboa wo. Ofa eto so ebie. Eja nti amoa afotu ne kokobɔ. Eja kofi kakari tene dan mu kom redwing ne ho. Na ɔte sɛ obi rebɔ ne pon echi. Obisa ise ɛya ho hena. Na nkoa no mu baako hyɛn mu bɛbɔ no amane ese. Eja ne mehu ababa fɛfɛɛfɛ bi wɔ ɔpanyin kwaku bonsu abobo ano a minhu ne so wɔ kuro yi mu da. Eja kakari bisa no se eja bonsu bɛn. Akoa no bua ise ɔpanyin a ɔte kuro yi anafo wɔ sukuu dan no nkyɛn pɛɛ no. Eja kakari se enya me sɛ eja bonsu wɔ ba bia bi. Akoa no se wonkai sɛ bɛyɛ mfidu ni ɔbarima yi de ne babea ketewa bi si abrantewa bi asiwa ɔno na wanyin saa no. Eja kakari bisa na akoa no se ɛdɛn nti na ababa no mfi adi kura yi. Ɔsomfo no bua ise na eja ma no kwan koraa. Ɔwɔ awɛnfo a wɔwɛn no awia ne anadwo. Eja kakari se na asomfo no se mommɔmɔden nkobisa nhu sɛ ɔyɛ eja bonsu ba ampa ana na memfi ase nhwehwɛ ne ho akwan. Asomfo no nyinaa fi adi kobisa hui sɛ ababaa no yɛ eja bonsu ba ampa na wɔfrɛ no Akua Kunadu. Asomfo no de mmirika bɛbɔɔ wɔn wura amanneɛ na ɔno nso somaa wɔn sɛ wɔnkɔfrɛ ababaa no mmra. Wokoduu ofi no mu frɛ awuraa no ka kyerɛ no sɛ eja kakari rehwehwɛ no. Awuraa yi bisaa wɔn se hena ne owura kakari na ɛdɛn nti na ɔrehwehwɛ me. Asomfo no bua ise yɛyɛ asomafo ara kwa na yɛnnim nea nti a ɔrehwehwɛ wo. Ɔsoma yɛn sɛ yɛmɛfrɛ wo. Awuraa no maa mmofra no kosee wɔn wura no sɛ ɔremma nnɛ ma ɔkyena efisɛ ɔnyɛ ne nuabea na ɔnyɛ ne yere nso. Saa bere na ababaa yi n'agya de no ama abrante bi a wɔfrɛ no nkwantabisa aware fi ne mmɔfra ase. Abrantewa yi de sika gu kuku mu hwie nsu gyinaa ho de sii aware no so gyinae sɛ ɔne ɔbea no benyin ayɛ okunu ne ɔyere. Abeawa yi nyin yɛ ababaa hoɔfɛfo bi a ne so bi nni dɔme abrakoro no mu. Na ne nampo ka da biara sɛ ɛmfata sɛ nkwantabisa na ɔware no. Awarefo yi dodɔɔ wɔn ho sɛ wɔn mu baako anhu ne yɔnko a ontumi ntena ase. Biridui sɛ wohyia awura yi ayɛforo de no kɔ ne kunu fi. Nanso esiane sɛ ɔbarima no abusuafo ahoboaboa nsii pi wɔtwe ayɛforo no kɔɔ anim kakra. Wɔde hyɛ afe biako. Saa bere yara mu na eja kakari hu ababaa no. Ɔkɔɔ so tuu awura yi so abɔfo mpɛn pii na ɔbea yi nso bisaa wɔn nea enti a ɔrehwehwɛ no. Ɛtɔ da bi a ɔbea no ka se menya ɔbarima enti me nko ara merentumi mma. Eja kakari dwen asɛm yi hu a onhu nea ɔnyɛ. Afei ɛbaa ne tirim sɛ ɔbɛka aware asɛm akyerɛ no ahwɛ sɛ ɛbɛyɛ yɛ ana. Enti
Ɔpanyin kakari yi ɔbɔfo no ma ɔde kɔtoo Kunadu anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no na obua ne den. Ababaa no mmuae a ɔsoma de brɛ agya kakari ara ne sɛ wɔde no ama aware dedaw. Na biribiara ni wiase ha a ebetumi atetew ɔne ne kunu ntam gye ɔdoma nkoma owu. Ababa yi asɛm a ɛto so abien a ɔma ɔbɔfo kɔka kyerɛ agya kakari ne sɛ Bredu sɛ midwen nkwantabisa ho sɛ me kunu. M'abusuafo ne ɔno nso n'abusuafo agye yɛn aware yi atum bere a meyɛ abofra a migoru anwea mu. Muae a awura yi de kɔma agya kakari no yɛɛ no adammɔ. Odii akwaniaba wɔ n'ankasa n'abobo ano sɛ nea ɔrebɔ nsra. Nkwantabisa tee sɛ agya kakari ani abere ne yere no so pɛ sɛ onya no aware no ne bu antɔ ne yam kosii sɛ ohuu ɔbea no ankasa bisaa no. Aberante no si, Kunadu, mate sɛ osikani bi a ɔwɔ kuro yi mu no sɛ ɔbɛware o. Ɛkoya Kunadu bisaa ne kunu no sɛ, nea ɔbɔ wɔ amanneɛ no, ka kyerɛ wo sɛ mibua ahoden. Nkwantabisa buae sɛ, ɔbɛka kyerɛ me sɛ wo sɛ worenware ɔbarima biara gye me, nanso misuro mea te sɛ asuten anaasɛ ɔpɔnkɔ. Kunadu sɛ, mente wo bɛyi ase. Nkwantabisa kyerɛ no bɛ no ase sɛ mea te sɛ asuten ɛfiri sɛ wobɛtumi atwa asuten bere a ɔpɛ asi. Nanso asusu obiri mu de sɛ wokotwa na wanhwɛ wo ho so yie a ɛrefa wo. Ɔpɔnkɔ nso yɛ aboa bi a woma no aduan di sɛ dɛn ara na wotra no so na ɔmpa a ɔbɛyi wahwe fam. Saa ara na mmea nso te. Wobɛdi w'akyi nɛ ɔkyena na wada ho agya wo hɔ kɔ nea sika wo. Kunadu sɛ, nkwantabisa woka mpanyinsɛm mede mente saa. Biribiara ni hɔ a ɛbɛma maware agya kakari. Sɛ ɔbɛware me de a gye me funu na ɔbɛware. Nkwantabisa botɔɔ ne yam na afei ɔne Kunadu fie ase gori te sɛ mmɔfra bi a wɔredi anyansin. Gugu wɔn fɛwdi so no, agya kakari asɔmfo no mu baako baa Kunadu fi hɔ bɛbɔɔ pon akyi. Nkwantabisa frɛɛ abofra no bisaa no nea ɔrehwehwɛ. Ɔsɔmfo no sɛ, agya kakari na ɔsomaa me Kunadu nkyɛn. Nkwantabisa twee abaa sii ɔsɔmfo no so hwee no ma ɔde mmirika kɔbɔɔ ne wura amanneɛ. Agya kakari tee ɔsɔmfo no amanneɛ a ɔde nam no, ne bu fuwii sɛ, hena ne nkwantabisa a ɔnem ne redi asi yi? Tumi bɛn na ɔwɔ kuro yi mu? Kyerɛ no sɛ minim nyansa, manyin sen no, na mewɔ sika nso sen no. Ɔfrɛ n'asomfo no mu biako na ɔkɔfrɛɛ agya ntiamoa brɛ no. Agya Kwasi ntiamoa bae no, agya kakari de too n'anim sɛ ne dae a ɔkyerɛ ase no aba mu na biribiara rekɔ so pɛpɛɛpɛ. Ose, nkwantabisa mmom na ɔpɛ sɛ ɔhaw me. Ntiamoa tuu no fo sɛ anka onyae ababaa no akyidi na anya a ɔhaw pii bɛba no so. Kakari ampene so na obuae sɛ, minhuu awura yi anim da, nso metaa huu no dae mu a sɛ manware no a mɛbɔ dam. Ne saa nti mede ose bɛyɛ ɔyɔ. Ntiamoa kyerɛ n'adamfo kakari sɛ, bɔ mmɔden hwehwɛ ɔwansan abɛn bra na memfa nyɛ aduru ma wo. Mewie aduru no ma wo a, bɔ mmɔden hwehwɛ ɔbea no na fa pete no so. Sɛ wotumi yɛ saa adeyi a, awura no bɛpɛ w'asɛm asen obiara wɔ kuro yi mu. Agya ntiamoa wie aduru no ma kakari no, ɔde soma n'asomfo no mu nea onim nyansa na ogye no di ma ɔde aduru no kɔɔ ababaa no nkyɛn. Daadaa no de petee no so de bi sraa n'anim nyinaa. Kunadu hyia agya kakari. Agya kakari somafo no duu ne dan no,
ho pɛ na Kunadu kodi atoro kyerɛ na aberewa si awo nkwanta bi sa asoma ma wabɛfrɛ me sɛ memmɛhwɛ n'anim prenyi yara nti mekɔ aba na aberewa ka kyerɛ no si wahu sɛ wagya mpɛ sɛ wofie adi koraa bɔmmɔden sɛ wobɛba ntam efisɛ wagya behu sɛ wafie adi a mimpo na mahu amane na ɛnyɛ wo ɔbɛyɛ yaw me agu m'anim ase akyerɛ ɔmanfo Kunadu yɛ ntam ohoro ne nan ase ne ne nsa ho osiesie ne ho fɛfɛɛfɛ de mmirika kɔɔ kakarifi oduu agya kakarifi hɔ no na nipa bi aba ɔpanyin nkyɛn ne rebɔ nkɔmmɔ ofi wura yi maa n'asomfo no mu baako de ababaa no kɔɔ ne dan mu maa no agua tena so twɛn no ɛyɛ agya kakari nwonwa sɛ ababaa ahoɔfɛfo yi asɔre afi ne fi aba ne nkyɛn owi gyinaeɛ a obiara nka no ho ɛyɛ ne sɛ adaeso na n'ani gye sɛ biribi ogya onipadɔm a aba ne nkyɛn no wɔ adi hɔ no na ɔkɔɔ dan mu ne awura no kɔbɔɔ nkɔmmɔ osikani ne sɔre kɔɔ dan mu no okyia babaa no na ɔno nso gyee so agya kakari bi sɛ awura no si ɛdɛn nti na wama mabrɛ sɛ awura no buae se owura ɛnyɛ me mfomso na kanea wobɛka kyerɛ me na menkɔ mepɛntam m'agya mpɛ sɛ me fie adi koraa mereba yi na waafie adi ɛno nti na menya akwan bae sɛ ɔba fie behu sɛ menni hɔ a maatɔ nti kanea wowɔ kana menya kwan nkɔ agya kakari bisa Kunadu se awura ɛdɛn nti na wokasa m'anim te sɛ nea meyɛ abofra bi wompɛ m'asɛm ana Kunadu buae se sɛ mempɛ w'asɛm a anka meremfi me fi mmedu ha woredwina yi kasa na mentie na bere rekɔ agya kakari de tuu n'anim se ɔdɔ nti na merefrɛ wo mepɛ sɛ meware wo ababaa no de sirew buae se owura aware de ɛrenyɛ yie ma ware dedaw agya kakari bisa no se kuro yi mu mmarima yi wɔn mu hia na ne wo kunu Kunadu buae se me kunu ne nkwanta bisa ɔyɛ abofra de nanso ɔno a na mɛware no agya kakari fi ase tua nsɛm ahoro kyerɛ Kunadu se nkwanta bisa a wose wo kunu ne no yi ɛno ne yi ni sika a ɔde bɛhwɛ wo mpo na nka ntom sɛ ɔbɛhwɛ w'abusuafo sɛ wopene so ware me a hwee renhia wo da wawofo nso benya ne ehia wo nyinaa ɔdan na ehia wo a mesi bi ama wo anaasɛ ade a wɔtɔn wɔ afiase nso a mɛtumi atɔ bi ama wo Kunadu nso buae so owura nsɛm a woreka yi nyinaa gu m'aso akyi hwee ni hɔ a mawofo bɛhwehwɛ afi wo nkyɛn sɛ wode asi wo yiye a wawonya nsɛ hwee mma me nea ɛbɛsi biara yɛ onyame nhyehyɛe na ɔno na onim nea ɛye asɛm yi ha wagya kakari ma ɔyɛ kom hwɛ babaa yi anim afei aduru agya ntia mmoa yɛ maa no ho adwene baa ne tirim okoyi aduru no kyerɛ Kunadu na ose gye saa sraduhwam yi na ɛbɛyɛ ne wo sɛ waba me nkyɛn na wode nsapan rekɔ aduru no hwa bɔfa Kunadu so pɛ ohwim fi agya kakari nsɛm de kɔɔ ne fi oduu fie no na agya amae na mmom nkwanta bisa na ɔtee sɛ wabɛka n'akyi nti wansuro koraa bere no mu a na mmarima a ahyia hɔ no mu baako yɛ ntam kɔbɔ nkwanta bisa ma ne ase onua mahu yere wɔ sikani kakari fi awie yi a na mmom minnim ne ɔrekɔyɛ wɔ hɔ ɛyɛ wo na wosoma no ne nkyɛn ana nkwanta bisa de abufu kɔbɔ ɔbea no aberewa amanneɛ ɛtiefo yɛbɛhome so kakra na yɛ anom nsuo enti muntie saa adwomi na momfa ntwa mo nan ase FM is rocking. We are blazing.
Okuma Radio 97.1. Na ore makodi a hunu beso nsu. Wow. We say they free. Ide nyomi dem say come eja kakeri. Pa. Come eja kakeri. Yo. They say ono wo sika. Yo. Oh, obeti yo. Wonga tunofo. Yo, nti yenhwe ne edi ho. Yo, yentu ase. Akuya kunadu bube kire nkwantabisa. Akuya kunadu fi eja kakeri fi abedu nifi. Obedu fie no na abrewa bisa no nea okoi na ono so kire se okọ nkwantabisa nchen. Na abrewa se akuya oboya. Nkwantabisa nkasa abetwen wo na wo menti wasan na echi konifi.
Kunadi ne nan pempem fem mabufu so kainsi. Edeng na nkwanta bisa rehwehwe fi me nkyɛn. Odi m'akyi pɛsɛ ohu nea mekɔe ana. Minim sɛ ɔrehwehwɛ ɔkwan bi afa so ne mako. Wuse mankɔ ne nkyɛn na sradehuam yi hina na ɔde maa me. Ɛduru no bɔfa a ɔbea panyin no so no ogye fi kunadu nsɛm de bi sra ne ho. Aberewa yi adwene dan na ɔka kyerɛ kunadu sɛ akuya Debi Eja kakari tu ɔbɔfo ma ɔbɛfrɛ wo. Nanso mantumi ammɔ wo amanneɛ efisɛ wɔagya bufu yiye wɔ saa frɛ no ho. Anokwa wura no pɛ wɔ asɛm na ɔpɛ sɛ ɔware wo. Esane sɛ nipa pii besusu sɛ sika nti na woreware Eja kakari nti na matwɛn abesi saa abiri yi. Hwɛ sɛ nkwantabisa atena yɛn nkyɛn fi ne mmɔfra ase abesi ne nso pɛsoa mpo ɔma yɛn bi da. So eye sɛ wobɛware ɔbarima ɔte sɛ dɛn na wobɛnya afi ne nkyɛn. Afei kunadu tie na abrewa kasa no ohui sɛ n'adwene asakra. Enti obuya ise ɔbarima a ɔte sɛ de ntumi nware no da. Eja kakari ara na mɛware no ɔno na onim nea ehia ma ɔbea. Nso saa asɛm yi misuro sɛ mɛbɔ akyerɛ m'agya. Sɛ mibue ma ano ma ɔte pɛ mehu nea mempɛ. Nso sɛ meware owura yi a hwii ne wiase ha a ebehia me ne wo ne m'agya nyinaa. Worentena wusiw mu wɔ mukaase bio na worimfura ntamago nso da. Aberewa no bisaa ne babea no se meba afei na asɛm yi yɛbɛyɛ no den. Kunadu buae se awo efi nnɛrekɔ sɛ Eja kakari soma ɔbɔfo bɛka asɛm biara kyerɛ me a mɛpene so na manya beae pa makɔtena. Eja kakari soma n'asomfo no mu baako kɔfrɛ Eja ntiamoa. Owura no bae no Eja kakari de too n'anim sɛ owura afei manya desradehuam no ama ababaa no na wanka hwee. Minim sɛ biribiara bɛyɛ yie. Eja ntiamoa sei no sɛ afei ma ɔbɔ ntɔ yam na hwɛ nea ebesi. Eyi te sɛ wasogya wɔ atuduru so ɛrenkyɛ koraa na wate sɛ atutuo. Eja kakari hwɛ anim bɛyɛ dadu bi no ɔsoma ɔbɔfo kɔ awura no nkyɛn de awaresɛm kɔtoo n'anim. Saa bere yi de ababaa no ampam ɔbɔfo no na mmom osee no sɛ ɔmpin n'akyi kakra na ɔne ne na besusu ho. Na nsa akyi ɔsomafo no kɔɔ ababaa no nkyɛn bio kɔtie mmuae a ɔde bɛma no ama ne wura aso ate. Ɔkɔe no kunadu maa no mmuae se wapena ware no so enti ɔnkɔbɔ ne wura amanneɛ. Nkwantambisa sang baa kunadu fi bio na ɔkɔtoo no otia no na ɔno nso gyee no so. Abrante no kɔɔ ɔdan a wɔtaa tena mu no na ɔfrɛ ne yere no sɛ ɔmmetie asɛm a ɔde bae. Ababaa yi kyɛe kakra ansa na ɔrehyɛn dan no mu a wayɛ n'anim kusuu. Ɔbarima no huu sɛnea ɔbea no anim ayɛ no ne werɛ howe na n'anim sakrae. Afei na wɔn mu biara ntumi ne ne yɔnko nkasa. Wɔtena ase kakra no abrante no bisaa kunadu nea enti a oduu ɔdan mu no wankyia no. Awura no buae se sɛ mehwɛ w'anim a mihu sɛ wunni me ho anigye nti ka nea wobɛka na maaberewa reyɛ aduan wɔ mukaase. Abrante no bisaa no se akuya ɛdɛn nti na nnɛ de woka m'anim sei? Mewɔ kwan sɛ mɛba ofie ha bere biara a mepɛ. Kunadu buae se minim saa de nanso mereyɛ de a minni adagyew. Mereyɛ ade a minni adagyew enti sɛ wunni hwee ka a meredan wo agya wo ha na makɔyɛ nea mereyɛ. M'agya pɛntɛm adidi. Nkwantabisa de boasetɔ fii ase kasae se maate sɛ wokɔsrɛ a osikani a ɔwɔ kuro yi mu no wowura ne fi
Hope na mete ho asem amunu muhara na mitu mirika bebisa wa abrewa se me bebisa wa abrewa na o se waka a kire no se woreba me nchen sani a mebu fu fai no mentumi antwen ankosi se obesan aba se metwen ma obeto me a ankania ebetwa so ara ne afiase kuna du bisai se anka ba me den obehwe me ana se obekum me nkwanta bisa bu esi jiw anka mehwew efise biribi mete saa asemi na mibisa wo wo se enim asemi na eda hɔ yi mpanyin kan a wo mmoa wo kantam gu amoa mu a epue wo kan se mibu bebi wo kan se mibu bebi kire wo na wo se wonte ase kunadu se yiw mekai wo be a ubu kire me ni muai a mede ma wo bere a wo kire me be no ase efektie mi se wo se ogwadini de ntama kogwa so na nipa baburu du bisa anu a nia obetumi atua sika a eso ani no ono na oton ntama no ma no obia onware da nso te se ntama a woton wogwa so esa ne se wona ubebisa me aware kan nti wujeri se wona ubenyame aware wudi tipa na enantew na wadi tipa na enantew na wonfa anamontenten kunadu asentintin ye nkwantabisa ebufu yiye nso wanfa ne nsa anka no efise osuro se ebia ejabo nsububefu enti odenia ababa no kan no nyina koto na eja no anim ejabo nsujudwo nkwantabisa abuse inni nkwasi asemi yachi mene meyere wo haide jese owu na ebetete omontem kunadu ye meba na maasem na esese utie menya de no amawi meshira no so achew wode no beye we yere unia ne woba na da ache se onyame frem ya wone no aka abom asie me senia efata nkwanta bisa buya ise eja ni awreka no nyina ma ate ase na wonsam nso ama menida so meda wasipi na nso menye ni se kuna dibe ware me menhu afi ne nsankekan mu ne nsankeka ne ye mu afei mehu se kuna du ani nso me kora akra no siw nkwantabue sa no si meba nka sa asem yi bio efise kunadu se wa no be ware wo nkwantabisa to aso se akora biribiara mu meba ha medi obu ni di ma wo te se meja na meri ntumi nkasa wanim so da ni amedere to wanim ne ara ne se kunadu a kire me na adwene ma mahu se enya me na meware no ne ba obu mi no kire ne ho ase ajabo nsu bisa abranto ni se ekuya bu be sedan oso are nware ubio ana sedan nkwanta bisa bua ise ekuya se otise ntama a woton wogwa so obiara tumi bisa ne botobi ewo mu se me na medikan abesere no de na nso nya me na meware no o se ni obera no wo ho asem yi ye opanyin na bufu no tie mu kire ne yire no amedu ho na akra no hu ise obi bata odan no pon no achi opanyin no bi se hina ne no hia no bata pon no achi pese otie nkomo a yeridi no osore kohwe opon no achi no opon no achi nso wanhu obiara wo ho ancha kra no kunadu nso hyen odan no mu ajabo nso bisa ne ba no se ekuya dan asem na wo ka kire nkwanta bisa no wo se wore nware no ana kunadu buya ise eja me ka kire no se obia te se ntama a woton no gwa so ntama se obere ma obese no pekan no na onya no ware enti mini nkwanta bisa ware no de eri nye ye bio opanyu ni se ekuya
Dan kwasasem na wore ka kire mi. So wonim se waja ne mi ana. Kuna du bua ise. Meja ne wo. Mirin to mi nka sabi kwasasem kire wo da. Na mum ni ehia me de. Esese me kan. Esese mi di atoro w'anim. Ajabonsu twi abasi ne ba no so. Na abofra no fi ase tietiem. Na abere wati ntiatiemu no. Otu mirika ba odan no mu bebisa ne kunu se. Ede nti na wore hwe me ba sae. Nkwanta bi se nti na wore beku me ba na. Wuni hu kwan se wodi abofra no be ma oberima ompe no aware. Ma no kwan ma ono anhwehwe oberima ope no. No ne no atumi atena somdwe mu. Akora bonsu bisa ne yiri se. Ede nti na wo kasa saa kire mi. Anyame ne wunyina na pini saa wari su fi mu fiase ana. Biribi ha wo anasa wore yare. Wore bodam ana. Fi mani so. Osuma aberwa no ko na achi. No sori twi na aba no se anka ode rekɔhwe one ne ba no nyina. Nkwanta bisa hu se akora no ani abere no. Oya ntam sori gina ntam siwa no. Ofiase jujo akora bonsubu se akora misra wo. Ja wo ngachidi na nyabo aseto na mmea de sebi wote se mmirechi. Ni a wo bepam wo ngafi no ɛho mom na wo bɛkɔ. Akora yi pene nkwanta bisa asɛm no so. Jai wo ngachidi. Nkwanta bisa kɔ ni fidi na amane kɔbɔ na awofo. Na abrewa bua ise. Mini waja kan se wuri nyo bia no nware. Nha wo hu bio wo saa ware yi ho. Na twa wo bo tɔ yam. Na ne ebeye biara wo benya obia a ɔkyan oyi aware no. Se wudi saa obia ye chia. Wo bewu a wani ni wo ho so. Nkwanta bisa nso bua ise. Awo ni awore kan yi de enko masum kora. Me mpese metena kro yi mu ahu se kona duti oberema foforo nkyɛn. Miri yi wasutiu se ne adachi biribiara a meye no erin hawo. Etiefo sese ni ahoma no akwakodu enen. Kunadu na wabu nkwanta bisa beyo se oye obia tese ntama woton ewo guaso. Biaya yenga dui ye the phone lines no ebetu gua na obi biara obi o asem bisa owo bibi opeso ono so oka fa homa yere kan yi ho no na ode atugua 0551 667755 0551 667755 and 0270 191971 0270 191971 and 020 5818748 0205 818748. Ubetumi so asende WhatsApp message afa 0551 667755 no so ana say 0270 191971 no eso. Bio so ebia obi on men yen no ubetumi ede yen Facebook page no so asende no Okoman Radio 97.1 na ono so akan yen ho na yen ahwem. Sese bia yen adu ye beye mpensem mu. Mena Yes. Sese ni ahoma no akwakodu eni o. Yen hwe mpensem mu enfi adaiso. Adaiso. Ade a adaiso eye. Adaiso. You. Ochirafo no mani je se no si e share ne homa na se no. Mani je pa se no si share homa na se no kama. Odi da adaiso no ene da na tirimpo no nyina edi. Enti Bible mu kura mpo no yehu se obi sun dai. You. Na ebem. Na mpempi no so ye woni osun dai. Ene ye woni ochira ase. Nti aha no papa kakari dai osun no. Opanyin bonsu ana hina. Nti amoa no be kire ni obe kire ni dai na mo. Nti dai so de edi akotin wo nipa dasani abrabo mu pa.
nti ebia no bi ni ma de a dai say when ya mfoni yibi ana say enkoso bi ewo wo nai mu na bidibi aye say mfoni bi ase ori tukwan bi aba wani so ewo nti na mesiro dai so biara ye behu no enya nsunsuanso wo yen abrabo so ya na edwa maka hu bi a mekan literature book bi Geoffrey Chaucer. Okay, Geoffrey Chaucer. Canterbury Tales. Akokori ni sunu dai na wo se na obi tano na o kire da na se kire ne yere akokobire na akokobire ni se wadidi ami ntraso ntine ye ni sa na nso ebe mu atore bi adai ni bi wo ho a ya adidi me sa na mpanyefo kane udidi me traso ya utumi so ndai sa na binum kane adidi me ma yeso dai na afa mpanyefo bi o asem bi se wo se ne ewa ni so ene ye de kodai mu mama so udiem na me fa my insantu gwa bio 0551 667755 0551 667755 and 0270 191971 0270 191971 and 0205 818748 0205 818748 mama ba cho aso yo enti etore bia se mpanyimfo so de biribia mo won asem no kware wom o se ne wani so ne de kodai tetore bia ne wo wani so no utumi de kodai mu nanso me de minim de kakra ne osuahu kakra menya mitumi se dai etumi bam dai etumi ebemu emi se ade ba kwa minim wo dai ho ne se eno de enne ye merima asema na wota akapa we se bi wa betimi aso dai se we nya sika da na so do so dai se ugina dan bi ho region so we ni beba enti na akura you akura so onna akura so biribi osun dai na we nya sika afo se rade ma dai mram na ne tewe no nya sika ye da kru bi osun dai bi emu no na agina mu a ta no o se agurade ma dai mem eno nso osun ye no se onna kura no waso dai se dai na da ekura no kan asem homa ne mu no yehu aware bi yo o se asiwa mama asiwa aware no ye den ade na etden asiwa aware ne se obi benhu abofra obi wo ne nga eto ho no o se abofra yi de mpempi ne ta ye mmiawa abofra de onyinga mmeware no da chi meware nto no behwe no a na nso eno no onfa ne ho nka no a kosi se obe bu ni nsa no beso aware na nso nim we bu ni ye ni enye nta kanfo wo bebi so ubenya sika besi esiwa no fato aponchi yen no ubenya sika besi esiwa fato aponchi na yen no no kware na homa ya yere kenkan yikura babia erikwe yikura ema yehu se sankode to aponchi mpa nke bi asese wan awowo ama won ase anka mponchi bu kesi anka mponchi baburu 100 it's na mama mebo sa awari no na waye oberima no yiranen ona no ato no so odena no na so wonye amane se wo ya warefo ye onyin na wo bu ne nsa gore ne bra wakoye ne ho ade na so mpempi no wa hwa bofra ho awo ne nge na hwa papa bi e wadi be se mfi aduonu ana se mfi aduasa abofra ibe di mfi du nwotwe no papa na di ahe okodanim onya akokora ye oreye nti ade bia saa bre no na wa panyin no ho ne nti a onuma ayi no abofra ndo onyin ne nya ne fe bio nti oso na fe na ayi afra ne san be ye de manso beba nti asiwa no de baabi wo ho a ye baabi wo ho a enye
opanyin fianko latte ekuapem kenkan me yenga fiase anasa ye sangre tuaso bio iti mani agina opa mani agina iti obi biara otie wo latte no pa chew fankra ema opanyin fianko si mani agina no enti omayente nka afrevo mpacho yesande mano etu gwa bio 0551 667755 0551 667755 and 0270 191971 0270 191971 and 0205 818748 0205 818748 Mama me pacho yensan hwe bidibi emfa dai enchirase ho o kan bidibi se dai ye won yo so dai na ye won ne a o kire dai ase so ehun be hia se dai bia ye be so no ye be hwehwe ehun ase kire ana esa ni se eyi me de anka bia be me se bia oponko bi keke na ebi awurade reba be sia nti onhwe ye mum no oponko bi empra no enti ye hwe ntrase a opanyin ti amua edema no na yenya ofrefo a odikan wasan ahwere yen mpacho san frɛ yen bio na yebeje wo so enti ye hwɛ ntrase a opanyin ti amua edema eja kakari ya so dai biara yebeso no ɛwɔ sɛ hello yama wakwa baba okoma Kenkan Me dwumadi so udin enne be bia frefi wo frɛ me akuansa me katefi Mandela ana entrechire ade Kenkan yi de de pa ya de siakes na monyere mo ho Ewurade nhyɛmden amen na ye niema ye real thing ade e ba so etumi na ikure wo ho ni e bi tumi fa kwanso wu nipa kwasia na rima kwasia na wadi nuru so diaware nti eyi nyina ya hia de kasi obi amu enanua na asono ntie bi ayi but ante kokko we ate kokko beba next week yo na bribi asu no kwan kakra ye da ase yo bye yo say titini for girls nyina na wo ho for girls ya kan me na say na for girls nyina na wo tete for girls eja kakari akoje for girls itina eche say dai biara ye beso no sanke betumi a ewo say ye hwe ne nkyerase ena ehun sunsuanso a daachi bi ebebe emse mitie opanyin bi ne nkyerɛkyerɛ bi da bi na ɔkan se onipa da ne honhom a etinumu no epue na epue a enantew na eno na ede dai so ebre yen no na eto da bi a saa dai a ye so no anase ne ye honhom no ehia no etumi ekasa kyerɛ yen se niema bi a daachi ebesi ewo yen abrabo mu eti yen adai so de ewo se ye hwe ni yepa na mama bo yen hwe afutu a wode ma opanyin kakari yo am say yen hu se afutu ne de enya de a ja bi da enya de a obefa sa enu na me yen hu se nkrabia wo ho shebre wo ho efi se waso sa da yi obi owo nimde a kyerɛkyerɛ wo mu wo se da mintie chinchire yes wo ware no dai no nsɛm no so rebam wo kɔ ade yi hu wo so ngasi na asiwa wo se da sɛ obi kɔtɔ ade na sɛ yi no ni sika so no ɔno na onya nti no asoɔden dem sɛ ba nti na abasa na mama okay say sebre ene nkrabia nso ne ben na eda sebre ene nkrabia ntem shebre ni nkrabia no eya wie pɛ shebre ni nkrabia eya wie pɛ time ya so etiefo ene aha na abere be ma ye nkwan na ye de sankofa Kenkan Me dwumadi abremo na wotwa ye besim gukuda ye besan aba na ya ba betua akenkan no so mesre
security a onkoa intie frefre obi biara na onka ho na ye ne mu entie na yensua ade nti da se ne ye besan edamo ase da obi biara da tiefu nyina ase enka twe so yesra won a yasan aba nti e pa won che won mra na homa no mu ye de ase yo nti eradenka obi biara eho yakra mo bye bye. Amamra yantunasio Amamra yantunyo Yamamre mumian somu